Yɛmfa ni nkɔmmɔ kakra. At times meka biribi sɛ megye Mateo di. Sɛ Mateo aka biribi a megye di na mede me ho ato so. Adeɛ baako pɛ na menim ɛfa Yesu Kristo ho. Ɔmfa n'asɛm nsie. Ne nsɛm a ɔka biara no ɛyɛ na yɛ papa. Na yɛne nkɔmmɔ kakra ɛfa Matthew chapter 11 1 down to 15. Yɛmfa ni nkɔmmɔ kakra. Osuboni Yohane ahoyera. Yɛka suboni Yohane a, I'm talking about the son of Zechariah. Zechariah ba no, odiyifoɔ Zechariah ne ba no, n'asɛm na mede wo ka. Ɔbɛbɔ asu wɔ nsuom eyi Yesu Kristo kyerɛ. Ɔbɔ n'asu na ɔsoro bie. Na nne bi kaa sɛ wei ne me dɔba a ɔsɔ m'ani. Na mmerɛ gu so a ɔka ne nsɛm no, asɛm bi sii na mpɛ sɛ yɛdi ho nkɔmmɔ. Gyeme so amen. Amen. De wɔ sesan. Ɔse Osuboni Yohane ahoyera. Ahoyera. Ɔse na ɛbaa sɛ Yesu wie n'asuafoɔ 12 no kasa kyerɛ no. Ofiri hɔ kɔɔ sɛ ɔrekɔkyerɛkyerɛ na waka asɛm no wɔ nkurom. Nkurom. Na Yohane tee Kristo Yesu nnwuma tee Kristo nnwuma wɔ afiase no, ɔsomaa n'asuafoɔ no kɔbisaa no sɛ, Wɔne deɛ ɔreba no anaasɛ foforɔ bi? Na Yesu bua see wɔn sɛ, Monkɔ, monkɔ, na monkɔka deɛ moateɛ na moahunu yi nkyerɛ Yohane. Anifirafoɔ hunu adeɛ na abubuafoɔ nante, kwatafoɔ ho fi, na asutifoɔ te asɛm, awufoɔ nyane, na wɔka asɛmpa no kyerɛ ahiafoɔ. Na nhyira ne deɛ merento no sintidua. Full stop. Yɛbɛsa abɛtoa so. Yɛbɛ sɛ amen. Amen. John the Baptist egyina mu a ɔka Awurade asɛm. Odi Yesu Kristo wɔ adanseɛ sɛ ɔno ne wiase agyenkwa. Nti ne kasa mu no, ɔkyerɛkyerɛ ma nipa nyinaa hunu sɛ nkwagyeɛ no ɛwɔ Yesu Kristo mu. Ɔkyerɛkyerɛ ma nipa nyinaa hunu sɛ ɔyɛ Nyankopɔn ba. That's right. Ɔkyerɛ sɛ onyame aguama. Wade aseɛ. Na Yesu deɛ ɔba dɔre na ɔno deɛ ne so hwan. Ogu so a wɔdi Kristo ho adanseɛ no, n'asuafoɔ mmienu kura gyaa ne hɔ. Ɛne Yesu kɔnante ɛfiri sɛ na wɔka sɛm papa fa Yesu ho. Wɔn kɔ ne Yesu nante according to John 1 35 down no. Wɔn kɔ ne Yesu nante. Na adeɛ baako a menim ni na John the Baptist pirikyi a ɔpirikyi sɛ obiara bɛnya nkwagyeɛ, obiara bɛhuru Christ. Ah. Sɛ ɔyɛ aseɛ. Kwasɛm. Nti there was a time atogyefoɔ akɔ hɔ mmerɛ a ɔkasa wɔ Jordan hɔ no ɔka kyerɛ wɔn sɛ ma mo nye toɔ amoro deɛ wɔtwa ma mo ɛna Farisifoɔ kɔ hɔ ɛne no kɔ kasaeɛ ɔka kyerɛ wɔn sɛ deɛ ɔwɔ ntaadeɛ mmienu ɔma deɛ ɔnni bia bi na deɛ ɔwɔ de dodoɔ ɔne obi nkyɛ owie ɔma asraafoɔ Roman soldiers no nso kɔ hɔ kɔka sɛ yɛnhwɛ nyɛ dɛn ɔsɛ mo nyɛ obi biribi mfiri ne hɔ ɔhyɛ so na monwurawura obi akɔ na mɔde nsɛm akatua nsɛm a ɔkaeɛ no ɛyɛ nsɛm a na ɛkɔ so wɔ saa kuru so n'abrabɔ mu ɔyɛ ase at that time saa berɛ mu no sɛ obi yɛ sogyani anaa polisini anaasɛ ɔdi tumi bi ɛwɔ Israel a wadena kura wa ɔtumi de force no agye Agye. Because of ntaade a ɛhyɛ wɔn nti no na wɔn pɔpɔ amanfoɔ wɔde aseɛ nti John the Baptist yi wɔn atɛn wɔn mu anfu wɔn mu sɛ wɔn suban yɛ no no ɛna ɔka kyerɛ Farisifoɔ no sɛ sɛ wɔn ntaadeɛ mmienu ɔne obi nkyɛ wɔn nso wɔn tiri mu ɔden wɔn yɛ tiri mu ɔdenfoɔ wɔde aseɛ ohuru no paa ɛna ɔsan ka kyerɛ wɔn ayifoɔ togyefoɔ ɛtoɔ no deɛ ɛbɛtwa ma wɔn no na wɔn de bi ato so nti ɛno nso aka wɔn apem wɔn sɛ ban tí wɔde aseɛ akɔnti sɛ electricity ni aba fie ɛnyɛ deɛ gu mita no so na wapeke o. Ɔnyɛ bi da. Nokorɛ. Ah. Yɛ ade ketewa o. Nti ɔde si wɔn sɛ pan. Oyɛ na ɔhwɛ wɔn anim akoa no yasɛm ano aka no. Yɛn kura baabi obi abu anfu. Ɔmo bi sɛ ɔmo asɛm ano ɔka. Ɛna ɔmo da wɔn ani. That's right. Ɔde aseɛ. Nokwasɛm paa. Nti ne nsa nka mu di. asɛnka mu no, in fact, ɔka sɛm straight straight straight. Ɛno na nɛ asɔfoɔ no se sɛ ɔyɛ preach anaa bɛ preach John the Baptist preaching bi a wɔnkyɛ. Ɔmo ka paa wɔnkyɛ. Wɔn se sɛ ɔyɛ preach a ɔno nansi John the Baptist message na abɛma a ɔnkyɛ. Ɔnkyɛ. Fisɛ nimdeɛ na hɔ ba. Ɛfiri sɛ ɔno ne preaching no wɔn ne grade ne sɛ ne wɔn ne nimdeɛ. Ɔmo ka paa kasa bumbum. Wɔde aseɛ deɛ Nyame pɛ sɛ wɔnka no ɛno na ɔka, but krakyefoɔ no se ɔne nimdeɛ sɛ ɔde adeɛ no ase. Paa. Fine, nti John the Baptist egu so a ɔkasa no, ma menka sɛ menkyerɛ wo na ɔdi Yesu ho adanseɛ, ɔdi Yesu ho adanseɛ ama n'asuafoɔ no nyinaa teɛ. Nti na deɛ ɔmo di n'akyi no, ɔmo di n'akyi sɛ ɔne Yesu Kristo wɔ affiliation. That's right. Wode aseɛ, number one, Yesu akɔ ne hɔ ama ɔbɔ no asu, ɛna ɔsan di ne ho adanseɛ, nti ɔmo wuni sɛ ɔmo ne wɔ affiliation. Ɛna John the Baptist asɛnka mu no, ɔde sɛ ɔhene no de sɛ Herod. Herod, yɛfrɛ no Herod. Herod o, na wɔyɛ nyambransɛm bi, ɔde bɔne secret wagya sɛ wɔfa kwan bi so ku ɔno ne nua Philip because of ne yere. Na menka sɛ wokyerɛ, I think sɛ Herod ne Herodia ɔbaa no akasa sie yi Paa. ama ɔbaa no ka kyerɛ no sɛ mentumi nware wabereko a me kunu no te ase. Sɛ me kunu no wo di a, wowɔ ho kwan sɛ ɔfa me ware. Ìbàtɛ wà ní aseɛ. Kasɛm paa. Nti na Herod nso pɛ ɔbaa no. Yɛn sɛ saa ne no nso ɔno wɔn nso nua no fɛ. Nti na yɛ saa na tia deɛ wɔsɛ me kunu. Wɔfa nyansakwan bɔ paa na ɛkɔku no. Nti owu yɛyɛ no ɛna ɔfa ɔbaa no. Ìbàtɛ wà ní aseɛ. Ɛna ɔne ne deda wareyɛ. Nti na ne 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 ba baako ɔne ne kunu odi kan no Philip no awɔ ne ba baa bi. Akwadaa no wɔ firi yɛ ɔhyɛ ne papa. Wonim sɛ saa deɛ wɔ yi ɛyɛ adeɛ a mmaa bebree yɛ, ɛyɛ adeɛ a mmaa bebree yɛ. Yɛ sɛ bi ye owuru bɛrima bi na so ɔpɛ no, bɛrima no nso pɛ na bɛrima no wɔ sika ɛkyɛ ne kura, ɔbɛtumi akum bɛrima no ne kunu no sɛdeɛ ɔbɛyɛ ɔbɛtumi aware deɛ wahu no no. Bi yɛ. Ebi wɔ nyɛ nyina o. Ebi yɛ. Asɛm a meka nhyɛ no nso na ɛne ka nsɛm no yɛ Herod o, wɔn te chariot mu a wɔn gye wɔn ani, ɔman no tu asante akɔ te sɛ wɔmfa no sɛ Noa kɛbɛka sɛ convoy. Mo adase. Ɛna nnwomtofoɔ di ano mu, Ai. asraafoɔ di akyire ne ano mu ntɛntɛnban, ɛna John the Baptist nso gyina aboa bi so ɛna ɔkasa na nipa twa hɔ ahyia. Nti Herod so ɔtwe n'ati John ana tea mu, wɔn yɛ sɛdeɛ wɔn twɛ wɔn na ɔtea mu. Herod ɔnkasa ɔhene Herod o, ɔbɔ ne din straight. Bɔ ne din abɔ din bi anim. Ei. Gyeme so amen. Amen. Nka ɔnka nana. Eh? Ɔyɛ nana. Wɔsi Herod ɔtea mu ana Herod sɛ na China tumi gyina hɛ. Ɔyɛ ne mama. Na obia ne ntoma na ɔhwɛ na ɔsɛ yɛase de asɛm. Bɔ ne din sei. Ei. Ɔsɛ ɔyɛ bɔnefoɔ, wakomo nua Philip afa ne yere, repent. Oi. Ɔka yɛ a wɔka ntoma no gum. Wontie. Gyeme so amen. Amen. Ɔka kyerɛ ne yere sɛ secret no apue. Ɔyɛ aseɛ ɔsɛ repent, wakomo nua fa ne yere, ayɛ bɔne ntia wo ne wakɔnya. Ɔka saa pɛ no afei Herod adwodwo. Afei ɔte chariot no mu na John the Baptist didi wɔn akyi. Ei. Wɔnante afiri bepɔ no so abɛgyina chariot no ne ɔkura mu na ɔkyerɛ no so obi ate. Nti hɔ na Herod aka kyerɛ ne bɛrima no sɛ ɔpɛ so ɔgu n'anim ase, nti yɛnsoma no ɔmu kɔku no. Na ɔsɛ hwɛ ɔdifoɔ, I can kill him. Wọ́n yà sẹ́, I can kill him. Náà sọ ọba no deɛ ɔtɔ ɔwɔ diẹ mu no, ɔmfiri mu. Ɔnhwɛ yà o, bɔnne ketewa. Adwuma bi a wobɛyɛ no, ɛbɛsenke wo de woakɔduru baabi a ɛbɛyi afiri nkwagyeɛ mu. Meka sɛm akyerɛ wo. Akɔyɛ te sɛ wabɔ dwaman na wonim so akwadaa no a wofa no no ɔbɛnyam na bosome so yɛ wɔn mu ne nsa na wakɔgye nsɛn wɔnhwɛ a woyɛ nipa wo gyina berɛ bi a oh, wɔbɛka ne sɛ fɛdeɛ ne wuo deɛ nkɔ yi ɛbɛkyɛ wode aseɛ bebrɛ saa na ɔmoyɛ nti mmerɛ Herod ɛne Herodia di fie no na ɔbaa no adwa na ɔne ne kuru kasa ne ɔsɛ mese deɛ aberanteɛ no yɛ ne so called themselves a prophet na wɔgyina serɛ no so a wɔnyare a ne ho ntomago ntomago no deɛ ɔyɛ no sɛ wɔnsoma ma yɛnkɔ nkɔkyerɛ no amatumi anaa yɛnku no a ɔbɛkɔ so ayɛ wote aseɛ ɛne Herod sɛ mekɔkyerɛ amatumi deɛ mɛsɛ mi akɔkye no abɛtom na sɛ meku no paa deɛ a mentumi nku no na ɔsɛ deɛ meyɛnkɔkye no bɛtom kɔsɛ akɔkye no de ne bɛtom wɔ ha ɔntumi mpie nkɔgyina abɔntene ɔnkɔpirikyi amen wayɛ sɛ na ɔsɛ hyɛ me bɔ sɛ akɔkye no ba wo meyɛnku no ɔsɛ mehyɛ bɔ na ɔsoma ma akɔkyerɛ John the Baptist ne yɛde no bɛto mu Wọ́n sɛ nipa nipa adwene no no sɛ woka asɛm na asɛm no yɛ nokorɛ nipa no bɛgye atom asakra no ɔtintim bɔ werɛ wɔ ne bɔne mu na wayɛ bɔne no akyerɛ so ɔde aseɛ yɛwɔ so many MPs lawyers judges Yɛwɔ nnipa akɛseɛ wɔ ɔman yi mu a bɔne a wɔn di no woka kyerɛ no a ɔsa na ɔbɔ n'ani ato firi. Obi a ɔgyina nkyɛn sɛ wɔne nhyɛ adeɛ but ɔno a woka asɛm no fa ne ho no hunu sɛ asɛm a woka no ɛyɛ nokorɛ. Na sɛ ɔbɛgye atom na wasakra ɛno ne ade titiriw. Ɔgye aseɛ nti ɛnyɛ ɛma yɛ hoahoa bɔnefoɔ. Nnipa a wɔn wiase soso bɔnefoɔ so. Deɛ ɔdi bɔne no ɛwɔ support ɛkyɛ wo a wɔka nokorɛ. Ɔbɛkyɛ wɔn de aseɛ. Yɛmfa nsɛm na megyina ha yi. Ghana ahemfo yi mentumi mfrɛ obi ma no 500 million because menya. Ɔbɛkyɛ wɔn de aseɛ. Menya deɛ a menya. But ɔdifoɔ yi bi adi nkwaseasɛm yi. Obi wɔ kura no ɔdi birthday no ɔfrɛ ɔhene bi sɛ nana bɛtena ase a ɔkɔ ano ama no 300 million. Sɛ ɔyɛ aseɛ wasan check 300 million mofa nkɔto nana account so. Ɛdi saa nipa wei ɔwɔ ne ho sɛ ɔhene wei watɔ no. Sɛ ɔyɛ aseɛ ɔhene ho sɛ ɔhene wei ɔwɔ nafa. Mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ mo. Gyeme sɛ amen. Amen. Wote aseɛ? Ebi a wɔtumi kɔ ebi a police station mpanyinfoɔ a wɔwɔ no ayɛ a bɛbɛsra mo. Ebi a check 500 million na ɔde ama. Na bɛn na abɛgyegye pɛ aboa ne adu 500 million. Asɛm baa ne mmienu. Wote aseɛ? Nti asɛm bi a bɛbɔ biara no wɔte office na arrange krrr ɛgya ayamia na saa asɛm no nyɛ nokorɛ mesrɛ kunu ma me. Ɔmbɛyɛ nso. Sɛ ɔyɛ aseɛ nti saa na nkɔ so ɛwɔ system no mu saa na ɛkɔ so bɛbɛ sɛ na obi a wɔteɛ me no ɛnyɛ very serious saa na ɛkɔ so nti obi bɛtumi abɛbɔ otuo ako yɛbɛkyɛ no asɛm no nnuru baabi a ɔsɛ ɛbɛsi da deɛ ɔkɔm MPP ni yɛfrɛ no sɛn MP bi no wɔforo ne window kɔkoro no no ɛbɛsi nnɛ yɛnte ho asɛm nipa no a yɛkyee no to mu no si agya no si ɔdam yɛnte ho asɛm ìbàkyɛ wájú ase yɛnte ho asɛm metumi tena se saa ne wabu sɛ mo sɛ ei na ɔma nsa na asi korɔ wotu asɛm no yi nti Herod se yɛnkɔ nkɔkyere John the Baptist mebɛka so akyerɛ mo o because of the truth meka mmra ne akasa kagya tia no ɔmo sɛ sɔfoɔ wi adi atam ne message nso saa o message ne a wote ne nan a wosɛ yɛ ɔdɛn the same message na na meka no nso ne abɛkye me sɛ na mompɛ nokorɛ wode aseɛ wowɔ hɔ a na sogya polisifoɔ aba yɛtumi bu kyerɛkyerɛ wo ayɛ ntia wakɔka asɛm oh. kyerɛ mo. Meka dɛ ɔsɛ time asa. Wɔn yɛ di congestion na nana Kwasi Agyeman ne mpanimfoɔ bi kɛmɛfoɔ. Wɔn de ɛ ɛ ɛ excavator deɛ wɔn de loodu ayi no bi. Wɔn de hyɛ obi container ase. Ɔpemfoɔ no te mu o, wanyem a wɔte mu ɛna ntoma wɔ mu. Pagya yɛ ɔno nso ɔmpie ɔmpie na ɔso ɔmpie na ɔte mu. Nka deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ mbɛkɔ akɔyere no atwe no apue. Wɔn de ade no pagya no na ɔte mu na ɔkeka mu. Deɛ mete yɛ ne throw it away. Ɛne ntoma ne ade no nyinaa kɔnkuro. Koto atwene. There was a time buroni a ɔtɔ ɔyɛ abinkyi no. Ɔde nkyi buroni no adwuma wura no ɔbɔ ɔpemfoɔ bi asom. Oh. Adɛn nti na wakɔ hospital wankra? Ɔbɔ nsam. Ɛwɔ sɛ yɛ soteɛ ɛma ɔpemfoɔ no bu twe fam. Adeɛ a mene sɛ de yɛ a mehu yɛ ne sɛ yɛde sika ɛtɔ nokorɛ. Oh. Wate aseɛ? All the time yɛmpɛ sɛ ɔmaa no yɛbɛka nsɛm nokorɛ kyerɛ nipa. Sɛdeɛ na Herod ɛne Herodia akoma teɛ no, saa na yɛn mpanimfoɔ a wɔ ɔman yi ɛteɛ. Saa. Menka NDC na menka NPP, all of them. Ìwàtí wàá jẹ́ aseɛ. Ìpè sɛ nnɛ obi atie mi yie. Nneɛma a ɛkɔ so wɔ system no mu no, wɔabɛka no korɛ no, you be in trouble. Asɛm paa na meka kyerɛ wo no. Nti Herode atena do yi na nana abɛdi na woda. Herode ɔbɛdi na woda. Ɛna ɔka kyerɛ na yɛn sɛ mepɛ sɛ ɔbi bɛsa ɔ pɔɔti na yɛbɛtena ase. Ɔpɛ deɛ ɔnim asa. Na na ɔhene no nso ɔyɛ ɔhenkwasia. Ɔpɛ mmaa. Ɔgyimi papapapapapa. Nti da bia meka yɛwɔ ahemfo bi wɔ hɔ a ɔbisafo so ɔdi akonnwa. Ɔhene bi a ɔpɛ mmaa no walɔsto ne mamre. Ɔntumi mmoa ne kuro. Ampa o, ɔntumi mmoa ne kuro. Ɛfiri sɛ nimdeɛ ne nyansa wato akɔne. Bible sɛ mfa w'ahoɔden mma mmaa. Ɔde aseɛ fine. Wọ́n maame nti hɔ ne ba ketewa no nso saa pɛ no. Ɔnsuban no kura hɔ. Wọ́n kum ne papa o afa ne maame fine. But young lady no ɔwɔ bɛyɛ sɛ 18 years no na n'ahwɛ ne ntoso ne ne nufoɔ sisi hɔ a ɔsa pɛ no ka ne maame ho na ɛbɛtumi ayɛ possible. Ɛno ne asɛm no. Wọ́n ti ase. Nti akwadaa no wù sɛ ne papa ne pɛn. Gyeme so amen. Amen. Ɛna ɔhene no nso ayɛ wɔn ma akwadaa no nso hunu. Nti yɛn hwɛ adeɛ akɔde sɛ woyɛ sikani anaa woyɛ nipa titiriw na ɔte fie na akwadaa bi te mo nkyɛn na oyiri ne hɔ a wofemfam no susuo ne nofo akwadaa no wum sɛ papa no wayɛ deɛ bɛn ɔpɛ no nti firi ɔkɔ no ne tebea ne n'abrabɔ sesa wode aseɛ nti wɔn na ɔbaa no ɔka kyerɛ ne kunu sɛ Herod ka kyerɛ Herod sɛ ɔsoro pɔ obi mena bɛsa ne ba baa no onim asa papapapa ɔsɛ yɛ sure ɔbɛtumi asa paa wɔsɛ ɔde asa paa wɔsɛ ɔbɛsa dɛn na ade bɛma no na sɛ adeɛ bi ɔbɛbusa ɛduru n'ahenni fa ɛde bɛma no adeɛ bia ɔyɛ sɛ na sɛ ka ne ntam na sɛ meka ntam sɛ sɛ because ɔpa akwadaa no ɔn sɛ na si deɛ ɔpa akwadaa no adeɛ bi aduru ma him ne fa mede bɛma no ɛna sɛ nana ba ɔsɛ an na ɔsɛ fine mɛma no abɛhyɛ nti maame nso kɔɔ fie no na ɔka kyerɛ no sɛ wo papa yɛbɛgyina wo da na makɔto sua ma sɛ wo na wobɛsa na sɛ ɔde sɛ ɔbɛma me dan ɔsɛ duru a mɛkyerɛ deɛ wɔsɛ ɔgye ɔde aseɛ na sɛ sɛ na nyɛ mfɛ wɔpɛ sɛ ɔkyɛw adeɛ gyeme so amen akwadaa no nso sɛ papa ne adeɛ bɛn ɛpɛ no ɔkɔgyina badwam paa a mpanimfoɔ na te afa ne pa ne serɛ mu n'afuru mu ne nufo ho ɛnyina gu hɔ na akwadaa no biri pa wɔ bɛdwam. Ɔyɛ aseɛ ɛte sɛ tɔbiri bi a Ghana ha mpanyinfoɔ no yɛsɛ biribi de beauty contest. Ghana must beautiful. Ɔyɛ aseɛ yɛsɛ sɛ akɔgyina akɔgu a yɛfrɛ wɔ sɛ Culture center. Culture center na Theatre no. National theatre. Mmaayewa wɔ 25 years down to 30 years, 18 years. Na krakyefoɔ, president, and ministers asisi hɔ. Wote aseɛ? Asɛseɛ na wɔnyɛ no gradual process. Afei bɛduru berɛ bi no, na wɔahyɛ only pants. Only pants. So wɔyɛ aseɛ? Na wɔabɛgyina na biribi tare no fo. Na wɔadaadaa wo ho. Na krakyefoɔ te hɔ na ɛhwɛ mmabaawa serem. Yɛhwɛ mmaa nakedness. Yɛwie a ɛnyɛ kaa yɛde ne kɔ aburukyire. Nti sɛ ɔbaa no bɛwie no, ne sikafoɔ no bi akɔ ɔdɔ no na wakɔ ware no. Ɔn sɛ deɛ siteɛ. Sikani a ɔwɔ yere wɔ ma no na wakɔ akɔ ware no. Kɔwa no aka ho. Kyerɛ sɛ bi ɔbaa bi a ɔmfare na ɔtumi yi ho wɔ badwam no ɔyɛ hopeless. Nyɛ papa. Watoto n'ani awe. Ɔne mmɔ bra. Ɔmfa ɔmfa nkɔsi hwee ɔmmɔ bra. Wode aseɛ? Mmaa nso sɛ yɛgoro adeɛ a ɔbadwam na akwadaa ketewa a wɔne nufoɔ ahurihurie 17 16 years girl. Deɛ ɔmo yɛ papa. Na ɔbɛgyina badwam ɔbu ne pa saa na akɔtena nana nan so na ɔhene ama no mɔpeaw. Gyeme so amen. Nana pagya ne nsa mmienu mɔpeaw mɔpeaw mɔpeaw. Wɔwie yɛ ano abisa na wɔaba. Ɔman bi nie. Wote aseɛ? Mepɛ sɛ mamba o. Nokorɛ paa. Nana te akonnwa no ahemfo no atwa ahyia. Obu ne pɛ saa yɛ sɛ wɔpia o. Wɔn sɛ wɔgyina sɛ pia o. Ɛwɔ deɛ wɔka. Wote aseɛ? Bu ne pɛ wɔbɛdwam. Nti ɛkɔɔ so ara sɛ sɛ education Christianity they are jumping out. Yɛyi Christianity sɛ education ɛne yɛde culture how to pour abortion abɛhyɛm. Yɛkyerɛ sɛ deɛ yɛsi gura adoa ɛhunu yɛ pa wɔ badwam. Ɔmo bɔ ɔmo nso a wɔnni toɔ. Ɛnde wonim asasa ntumi nsa. Wɔn nyinaa nam duro. Wontumi nsa. Wote aseɛ? Yɛpɛ deɛ ɔwɔ toɔ na nanante soso. Ɔgyina pompom. Wobɛtumi sa kete. Ewura ama ne bɛtɔ nsase nan. 200 200 200 na ɔde akɔma akwadaa no aworo ne pieto. Ɛgya ne akora. Na ɔne nada. Ɔtɔ nsase bɛsɛ nan na ɔde ama akwadaa no. Ne kuromɔfoɔ ne KVIP. Mma akwadaa. Wote aseɛ? Asɛm baa na meka no hɔ. Nokorɛ ɛkɔ so. Awurade. Ɛkɔ so paa. Yɛwɔ so abo. Nti Herod agyina hɔ ne wabɔ dwa na ɔte hɔ. Ɔbɔ dwa. Herod abɔ dwa. Ɛna yɛatoto nam yɛkyi bi. Ɛnoa nnuane hodoɔ. Ɛna amanfoɔ firi akyiri ne bɛnkyɛe aba. Te sɛ nana deɛ yɛayɛ no party. That's right. Ɛnyɛ common. Wate aseɛ? Na akwadaa si kɔ no ma bɛgyina twam. Sɛ ɔbɛma obi abɛsa na baba ne wɔn din gaa ne ba wɔ ha na ne nana hwɛ nsɛ ya ɔhwɛ no foɔ no sɛdeɛ asi hurihuri wɔhyɛ tɔm agu no asene owurade na ne firi n'akonnwa so tɔɔ fam wɔhwere hwɛ gaa ne saa tɔɔ fam ma mpanimfoɔ pagya de si hɔ. Therefore, tena ase yie, tena ase yie. Adeɛ Wọ́n ase wɔn hyɛ ne saa o nana no wɔn a wɔwɔ hɔ no a ɛnna akwadaa no anhwɛte obiara obi ehuru sɛ asɛm a wɔresa no nyansa bi anim. Tɔ fam hwɛ. Nana dwama nti no wɔhyɛ sɛ akwadaa yi saa fam birim. Nana da fam ɛna kuru si di mirika so ne mu pagya ne gyina hɔ ɔn sɛ tete ahemfo no nso yɛ bebree agyimi akɔyɛ te sɛ mpianaro na agyimi tan ɔda fam asɛm baa na mehwɛ no yo ɔda fam akwadaa ketewa to kwan ti o ɔburu pɔ saa sɛ gyina nananim hwɛ nananim dandan nani kɔsua afei nana hwɛ ne din yɛ a wakɔ fam ɛfam birim Ɔmo ma no sɛ nana ade ɔsɛ mefiri nti yɛ ɔmo ntena se yie. Wate aseɛ? Asɛm akye no. Bẹ́ẹ̀ kọ́ so paa ní nyinaa o. Wọ́n kọ́ so wɔ system no mu no no. Kọ́ so papa. Wate aseɛ? Tí akwadaa ketewa no nsu Range Rover. Wọ́n bɛ kɔ no na ɔmo mu sika na MP bi atam wɔde wɔde akɔtɔ ama. Sɛdeɛ wo system no no. Wate aseɛ? Oyusu saa kaa wei kaa yɛ sɛ 9 billion yi ɔmo fɛn sɛ G-Wagon 9 billion. Bɛkɔnyɛ panyin bi na atɔ de ama no because of sex. Atɔpa kaa. Wate na atɔpa kaa ɔde ama no. Ɛdi yɛn ka ne sɛ Kumasi ase yɛwɔ nkwadaa no wɔ hɔ hɔ sika a wɔn wɔ no. Hwɛ ɔmo sika. Sika a wɔn wɔ no. Ampa o. Dɛfɔ na mo ma yie. Mpanyinfoɔ no o wɔn ntwa yɛn na wɔahyia no wɔn de sika no wura mpie to. Arɔ o nukuri si kan na ɔ yie ewurade. Wɔn nka na sɛ obi bɛ regional minister ɛwɔ Kumasi ha na ne mpira wɔ 17 years na ne mpira ne ti ma kuro o ti aseɛ na ahyɛ kaa akwadaa no de bɛba abɛtwam ogyina no wayi fo kuro a that time na si yɛtumi yɛtɔ fo bɛyɛ 25 million mu obi a wotumi sɛ yes that time. Hwɛ apo deɛ deɛ bi. Yɛ kɔmɔ o ti aseɛ na akɔhwɛ dan a yɛhyia ma akwadaa no akwadaa no nso gyina abɔnten a wɔka. Ɔka. O ti aseɛ mo na mo brɛ yɛde yɛde yɛ ne MPs na nam regional ministers ɔka ne twa ati aseɛ na ɔda na ne ɔsɛ bɔmba speech sɛ Ghana sika bi ha. Asɛm paa o sɛ bɛka nsɛm bi akyerɛ. Ati aseɛ nti dɛ bia meka bi sɛ Ghana yɛ problem. Ɔ nokwasɛm ɛndeɛ. Yɛ big problem. Ɛndeɛ. Yɛ big big problem. Paa. Nso sika mpanyinfoɔ no sɛ no sɛ yɛ ade a wɔn ani da hɔ efiri Rawlings regime ɛ ɛ wɔde sɛ ɛ ɛ Agyekum Kufuor regime, Atamas regime and Mama regime and Nana Akufo-Addo regime, sika a wɔn sɛ no kwa no. Wɔn gu so sɛe. Wọ́n aseɛ sɛ yɛ ade a wɔn ani da hɔ ɛna wɔn nso wɔn de sɛ sika no yɛ adwuma ka Ghana kwan nyinaa yɛ excellent. Mpanimfoɔ ama ni na hɔ. Ah ɔde bi wura pieto. Wọ́n aseɛ lady a metumi kyerɛ sɛ sɛ ne ma bisa sɛ ɛdan yɛ siri sɛn. Ɛhaw paa no. Yɛto sika no gu. Wọ́n aseɛ owia nso a ɔbɛma bɛgyina bu akonta ma n'aso because wakɔ sukuu. Deɛ wɔpɛ gu yɛ no nyinaa ɔde bɛhyehyɛ mu ama n'aso. Wọ́n aseɛ because sɛ mmara a ɛda Ghana ne sɛ obi di president ni etu a 10 years ansa na apa ade no bɛkɔ court. Hwehwɛ ne nsɛm. 10 years no nso no na ɔno ne party na abɛtena akonnwa so. Wɔde ne kwan. Wɔde ne kwan. 10 years no nso no na ɔno ne party wɔn nyansa ɛwia ɔman no yɛ sɛ 10 years. Mpanimfoɔ no asɔ wɔn ahyɛ da. Wɔka wɔn abom na wɔdi agorɔ. Mese nti no mese ɔsɛ sɛ I'm very wise. Nokwasɛm paa. I'm very wise. Ka wɔn abom na wɔdi agorɔ. I'm very wise. Nokorɛ. 10 years no nso hɔ. Ah, wɔn kura strategy paa. Na ɔno ne party na abɛdi ako because ɛyɛ nhyehyɛeɛ. Asɛm paa. Kɛsɛm ni wodi 8 years wɔtena so for 8 years wɔsɔrɔ sɔre. Nokorɛ. Ɛyɛ nhyehyɛeɛ. Nti Ghana yɛ pɛɛ no yɛsi ɛno bi na ɔyɛ wɔ bi. Nso obi ka kyerɛ me sɛ ɛkɔbɔ bi so I don't trust it. Nte aseɛ. Nte aseɛ. Because sika ba tɛma ha bɔ ɛwɔ sɛ bitumi hwɛ Ghana. Tɛma ha bɔ sika ba hɔ ɛwɔ sɛ hwɛ Ghana. Ntɛm a wɔfɛ nfuo sika wɔn gye nam ayi a ɛwɔ sɛ yɛ biribi. Wọ́n di aseɛ. Asɛm bá yɛrɛ kan. All the universities wɔn akɔ university ɛm ɛ ɛ time wɔn tua sɛn. Wɔn sika soso wɔ wontua less than 2005 hwɛ. Nti yɛn mu sɛ sɛ Legon nkoa wɔn kura population sɛn. Nipa sɛ de kɔ sukuu wɔ Legon. Sika de aban ne nyina bi wɔ hɔ. Foreigners foreigners. Ɛna wɔn ti man yi. Ɛna wɔn ti man yi. Wáyé aseɛ. Kí nipa dɔm egu. Yɛn mu sɛ o one single person tumi wura ne school. Ama ne sika no tumi sisi adan wɔ school hɔ, one single person. Na government. Government nso school na ɔwura ne no ɔnyɛ sika no bi nsi dan gye so abɛfo ɔman ne sika kɔsi. Kɔ baabi kɔ sɛ PTA fo nsi dan ma yɛ. PTA. Wáyé aseɛ. Yɛbɛ tena se na nhwɛ o ɔsere. Ɔ ɛndeɛ paa. Ɔsere. Ɛtuma ɛndeɛ paa. Yɛbɛ dɛ bi a meka na ne nya akada mesi tons a ne twa ne kɔ ase nkoa no ɛno nkoa tumi yɛ biribi wɔ ɔman yi mu tons. Biara nso ɔmo gye o. Wɔn ti a ka sɛ nyinaa twa ɛtumi yɛ biribi wɔ ɔman no mu. Ɛsoso. Mepɛ sɛ obi a wote hɔ a yɛyɛ adwuma nya mfasoɔ. Wotɔ nso akyi. Mfasoɔ ade ba no yɛde yɛ dɛn? Asɛm baa na meka no. Na wɔn mekɔ airport. Wonim sɛ Ghana Airways asɛn mu wɔn de mu yɛ kanti. Pado government no nyɛ. Asɛn na soɔ ɛna wɔn de mu kanti. Nti Ghana yɛ ni plane. Te sɛ government ni sika wɔde bɛyɛ. Ɛnso wɔn a yɛ adwuma wɔ Ghana Airways no da so gye pay bɔ so no. Yes. Abirikura plane bi ntuo. Wɔn yɛ adwuma gye wɔn se wɔyɛ tura wɔn ka bɔ so no abirikura plane bi ntu. Yɛ ni Ghana Airways etuo. Sɛ wɔn gye wɔn akatua. Sɛ wɔn gye wɔn akatua. Yɛto akatua na yɛtu. Sɛ sɛ nhwehwɛ mu bɛm. Wọ́n ti àyè n'ase. Ɛna sɛ ɔfa yɛn nkura ase no nso a, ahemfo de sika no wura gyina to na yɛn nso ne mprɛfoɔ nso nso na ma onua. Nkura ase ahemfo no. Ɔno nso yɛ. Wọ́n ti aseɛ. Ɛna abɔ kuro kɛseɛ mu nso a, yɛwɔ ahemfo crackers. Wɔn ne aborɔfo na to kyakya. Wɔn ne aborɔfo o ɛna to kyakya. Ɔfa sika na ɔde ato kyakya ne adi no na ɔbɛtena ase. Wafa another strategy. Ɔde akere mu. Ɛsɛ mmaa ne deɛ nya nyɛ yi o. Ghana yɛ obi problem. Wɔn mmerɛ asɔfoɔ hu sɛ ɔmo samanfoɔ no mo mɔ da mo. Wọ́n ti aseɛ. Wɔn nyɛ sika saa ne ɛtɔ ahemfo no. Wɔn sɛ ahemfo no hia sika. Asɔfoɔ no. Yes. Okay. Nti ɔba hɔ a wɔn ama sika. Na wabɛka ne ho. Ti na ebi ti wɔn dɛm. Nti so onya asɛm wọ́n ti o onya asɛm wɔ ɔman no a na ɔdwane abɛtoa na wakɔka bi ama no ne agye mu. Ìwàsó wọ́n ti aseɛ. Nti wɔn a wɔn bi ma ɔhene no yɛhwɛ wɔn ma ne ɛbu afu. Yɛwɔ nsɛ sɛ wɔn a wɔka no yɛ nokorɛ paa. Ní bi ma no sɛ bɛka no asɛm. Ah! Nti Herod akwadaa no sɛ na ɔbu nipa no na Herod da fam kim. Ɔno bisa sɛ nana adɛn wɔsɛ nyɛ biribiara. Biribiara mu nfa ne so. Ɛti sisi life down. Ebi nsi ɔhwɛ gɛ n'ato pa no. Wote aseɛ ɔhwɛ akwadaa ketewa sɛdeɛ wɔsi hu ne pa no. Ah, nana bu ahwe. Yɛpɛgya no atena hɔ. So ɔsɛ saa na ɔpɛgya ne nsa. Na wabara akwadaa no. N'ani agye. N'ani agye. Afei ɔte hɔ se, ɛdeɛ na apɛ. Sɛ du w'ahenni fa a mede bɛma wo. Ɔka sɛ wɔgyimi. Keka me yada. Wɔn na ne maame sɔɔ ne nsa. Na ɔsɛ bra menkyerɛ wo deɛ ɔpɛ no kɔbisa. Ɔkɔɔ na ɔsɛ adeɛ baako pɛ na ɛha mu okuro yi ɛne John na wɔda prison no kɔka kyɛn sɛ ɔpɛ ne ti yɛntwa ma wo ɛkɔ nso ma wɔse kɔpɛ deɛ ɔpapa no wɔ no nyinaa ne dea ɛsi sɛbi ama wo sɛ sɛ ɔma woanyɛ deɛ mepɛ a mɛwu agya wo gyeme so amen ɔma no bad advice ɔyɛ asɛm wode aseɛ bad influence na ɔde maa no na ama na meka biribi mesɛ woyɛ kristoni anaa woyɛ nipa ma obi influence wo ɛma obi ma bad advice be very careful sɛ wodi hia di ne fenkyɛm na bɔ ɔtena ne bra wowɔ sika nso akura mu ye na bɔ ɔtena ne bra ìbàtà wà di aseɛ ɛnɛ so many influential ɛna aba wɔn fi abɛka kyerɛ sɛ sika nti bɛwu ntɛm bɛdwa eliminati wɔn fi abɛka kyerɛ sɛ bɛwu ntɛm bɛdwa law court tí asɛm ni yɛbɛka kyerɛ sɛ bɛwu ntɛm wopɛ long life deɛ a ɛna ɛbɛdwa lodge ìbàtà wà di aseɛ yɛwɔ nipa ne nam a yɛ influence amanfoɔ onye yɛ ne ɔba saa yɛyɛ adwuma bi a yɛtumi boa mu adwuma tu mpɔn wote aseɛ yɛyɛ adwuma bi a yɛtumi boa mu adwuma tu mpɔn wopɛ sɛ osi kasɛm kɔ soro yɛbɛtumi ama bɛ 300 billion a wɔde bɛ support adwuma bɛ adwuma no atu mpɔn na watua ne installment nkakrakra interest bi ani ho so wabɛte aseɛ na abɛsensan na wama yɛ picture six a yɛ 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 initiative yɛde wo wura mu ano no wokyerɛkyerɛ nyinaa wie a ne yɛka kyerɛ sɛ yɛbɛkɔ meeting hɔ a wokɔ a ne yɛka kyerɛ sɛ sika no yɛde ma wo no yɛde ma wo yɛde kyɛw yɛde ahia no sɛ ɔbɛba meetings fa yɛ adwuma bi a yɛnyi bio wo sɛ ahia bi a ka ne yɛmfa mmerɛ wo ɔhyɛ aseɛ ansa wɔne mu na wo sɛ woadwa ɔkɔto no na ho akyerɛw ɔhwɛ ɛbɛyɛ initiative. There are young boys bi wɔ hɔ a wɔn nenam. na wɔsoɔ de wo korɔ. Asɛm paa na meka kyerɛ wo no. Nti within that one year, one year, wɔyɛ hwɛ wanhwɛ. Sika na foroto. Yes. Influence akwadaa no. Wɔsɛ maa wɔsɛ mekɔ kase. Wɔsɛ mesɛ kɔ kase. Papa, mepɛ John the Baptist ti. Fato plate so ma me. Wode aseɛ nti kwanhyi ɔmo bɔ adeɛ no akwadaa no sɛ yɛ na ɔsan bɛgyina mu ne papa sɛ mese wopɛ deɛn sɛ duru mahennie fa mede bɛma wo ɔsɛ adeɛ a mepɛ na nam sɛ mbɔ so ɔde bɛma ma ɔsɛ mehyɛ bɔ mede bɛma wo ɔsɛ mepɛ John the Baptist ti ma yɛntwa ɛma ne ntɔ fam ɛntɔ yɛmfa nsi plɛt so na mofa ma me afei na nasi ah wɔn nyinaa bɛgyina sɛ woka wo ntam hwɛ ne woamɛkse ntam gyama sɛ amen wɔadu wahenie fa hwɛ ne tirim ama yɛwɔ sɛ yɛsoma brafoɔ ma wɔtwe nkrantɛ kɔ prison wɔkɔtwa dwon ti wode aseɛ na na John nya wuiɛ no wɔte Yesu Kristo nnwuma wɔ fie ase that time ne akyerɛ John de no atom na ɔwui ɛna ɔte Yesu Kristo nnwuma ɔsa yarefoɔ yareɛ nifoɔfoɔ hunu adeɛ abubuafoɔ nante enum kasa akwatafoɔ ho fi ɔka nsɛmpa kyerɛ ahiafoɔ nti John asuafoɔ no bi akɔ hɔ na ɔsɛ masa ìbàtí ɔmo yẹn náà bɔ n'akyi wɔ Jordan mu na wabɛwɔ na ɔsɛ ɔmo aha na ɔsɛ ɔnte wɔn nka deɛ si kurom ayɛ ayɛ dɛdɛn nti maa no wɔnte na sɛ wɔn a wodi ne ho adanseɛ nti wɔn gye deɛ sɛ maa wɔ dɔɔ paa na John gyina hɔ dii na nkwadaa no baako sɛ mipatwo ɔpanin ɛwɔ sɛ ɛsoma a wodi n'anim oyi sɛ ɔno ne Messiah no ɔyɛ ɔno ampa nkɔbɛba ɔyɛ ɔno paa di a nkɔbɛba wọ́n aseɛ ɔkẹ́ afei ogyina hɔ na ɔsɛ ɛni ɔmo nkɔ na ɔmo nkɔ busa nsɛ wɔn na aba na anaa mi nhwɛ foforɔ anim wɔn di mirika na wɔn kɔ Yesu hɔ ogyina so amepɛ amen wɔn di mirika na wɔn kɔ Yesu Kristo hɔ wɔn duru hɔ a ɛna wɔn pa ago na Philip sɛ nipa nsɛm ɔhwɛ wan wɔn sɛ hwɛ Yesu ɛna ɔkɔ si Peter so sɛ Peter obi bɛ hwɛ Yesu na ɔsɛ ma ne bra. Ɔbaa ha na ɔsɛ mo nhwɛ wan ɔsi Yesu ɔsɛ mo ntwɛn ɔkɔɔ na Yesu da hɔ Yesu wura nkurɔfo bi aba ase ahwehwɛ wo na ɔsɛ mo ɔmo mmerɛ mu ɔmo ba no na Yesu ahu nipa korɔ ɔmo yɛ na ɔmo de wɔn anam sɛ wura asomdwe nka na ɔsɛ asomdwe nka wo ɔsɛ yɛ de wɔn asuafoɔ John the Baptist akyirifoɔ na ɔsɛ yɛbɛbu sa sɛ wɔn a wɔba no anaasɛ wɔnhwɛ foforɔ anim ɛna ɔda prison hɔ a ntoma maa hɔ yi wɔn bɛyi yesu atɛn wote aseɛ ɛhɔ na yesu wuli sɛ John the Baptist abɛma bu ne nkwagye a yɛayera wote aseɛ na sɛ monkɔ na monkɔ ka nkyerɛ deɛ mohunuiɛ ɛne deɛ moteeɛ kɔsɛ ɔmo de kan kɔ report sɛ papa no deɛ ɔbɔɔ ne so no ɔma nifirafoɔ hunu adeɛ abubuafoɔ nante ɔka nsɛmpa kyerɛ ahiafoɔ onyane awufoɔ nti yesu sɛ ka kyerɛ wɔn sɛ Monyɛ mo ani na monkɔka nkyerɛ me deɛ mohunui na moteeɛ no. Anifirafoɔ hunu adeɛ, akwatafoɔ ho fi, abubuafoɔ nante, ɔka nsɛmpa no nso kyerɛ ahiafoɔ. Na moyɛ a monsa nka nkyerɛ John sɛ nhyira ne deɛ n'adwene ɛnyɛ ne ntanta ɛwɔ me ho. Ɔte na sɛ gyina se. Ɔsɛ ahokyerɛ nti sɛ sɛ wadwene adane. Adwuma tɔ fam no now wadwene sesa. Wɔwɔre tɔ fam no wadwene sesa. Ɔmo wɔ kɔ ahohiahia mu kakra no wadwene sesa. Yesu sɛ nhyira ne deɛ n'adwene nya ne ntanta ɛwɔ ne ho. Wogyina so adepɛ amen. Wate aseɛ. Wasɔre starte sɛ kɔ fam no ɔnso wanya adwene foforɔ. Wanya adwene bi. Sɛ asɔre na ɛkɔ fam gyeme so amen ɔsɛ me preach sɛ asomadeɛ nya no meyiyere bible de ma wo no wɔgye dayɛ di asɛ bible ɔsɛ wɔdwene ayɛ ɔntanta dasɛm de sɛ nka wo a wɔdwene wakoma nyina si nyame asɛm no so anka boa wo asɛm baa na mɛka kyerɛ wo no there is no need gyeme sɛ amen ne nyina mese bible no megyedi oh. megye di. Ɛbɛkyɛ wade aseɛ. Menim nea nyɛ ne deɛ yɛ. Te asɛm no ye. Osɔfo bɛhyɛ wo nkuran. But nyɛ saa na teɛ. Gyeme so amen. Ɔsi nhyira ne deɛ n'adwene ɛnyɛ ntanta. Nhyira. Because yɛni hɔ sɛ yɛma nipa kɔ bonsam gyama o. Yɛwɔ sɛ nipa bɛhunu Jesus Christ. Righteousness, sanctification and holiness. That is the great game. Wogyina so abɛpɛ amen. Mesrɛ wo ababaawa, you need Christ. Hwɛ yie a na wadwene ahuhum. Hwɛ yie a na wamfiri adom no anhwere ase. Hwɛ yie a na wanyɛ nyamesom. Wogyina so abɛpɛ amen. John the Baptist adwene yɛ sei. Nti Yesu sɛ monkɔ ka nkyerɛ no sɛ nhyira ɛne deɛ n'adwene nyɛ ne ntanta ɛwɔ me ho. Wogyina so a mepɛ amen. Nhyira ne saa nipa no. Mepɛ sɛ wadwene si pi ɛwɔ Yesu Kristo mu. Mese nkɔkye n'asɛm ɛnyɛ biribi a wɔn ankasa no wɔnkɔkye n'asɛm ɛnyɛ biribi a wɔyɛ. God himself o wankɔte n'asɛm anyɛ biribi a ɔyɔe nti metu fo ɛnyɛ wadwen sɛ mene gyina hɔ yi mese megye ade yɛ di sɛ ɔbɛka di sɛm akyerɛ me megye di gyeme sɛ amen ɛnyɛ sɛ ɔka kyerɛ me a na mafa na medi so ɛwɔ sɛ mebɔ ho mpa yɛ bisa awurade ma God spirit ma me good direction ɛna wɔde yɛ bi wɔ wɔsɔ hunu yà wobireki no ɛna wɔde yɛ bi a wɔsɔ nya brɛ bɔ ho mpae gyeme so amen megye daeɛ so di gyeme so amen yɛwɔ daeɛ a yɛsɔ ma yɛ ho ɛwɔ ata ate aseɛ mame nti obi ɛna yɛwɔ daeɛ a yɛsɔ ɛyɛ daakye nti Nebukadnezar so bi na yɛ daakye asɛm deɛ ɛbɛba Awurade maa Daniel kɔkyerɛ n'aseɛ. Ìbàtà wà di aseɛ. Joseph nso so daeɛ no fɔ ɔno ano ho. Asɛm a bɛka bɛbɔ. Fine. Nti sɛ yɛka asɛm a you need to sit down and think. Ìbàtà wà di aseɛ. Na daeɛ a wɔbɛso a ɛne Bible no nkɔ no yɛne nyini. Bible no kyerɛ sɛ ne nti ɛni o Yesu mu na nkwa wɔ. Deɛ ɔgye Yesu Kristo deɛ ne bɛnya wonya nkwa menye ne da yɛbɛkyɛ wate aseɛ menkɔsɛ wura menye wo da wɔ menye da mɛsɛ de di watam aka ho so dɛ ne twerɛ no nkɔ yɛbɛkyɛ so wate aseɛ because mempa de a ɛbɛyi me na firi twerɛsɛm no ho mene deɛ no nti metu obiaa fo sɛ hwɛ yi a ne wɔnyɛ ti dane amen gyeme so amen hwɛ yi a ne wɔnyɛ mɔtorɔ mɔdwo wɔnyɛ nipa a wadwene yɛ wo ntanta wɔsi nhyira ne nipa a wadwene nyɛ ne ntanta wɔ Kristo ho wate aseɛ nhyira ne nipa a merento ne sintidua gyeme so amen wate aseɛ mesi nipa bebree ahokyerɛ o wɔwura situation bi kyerɛ sɛ nyame ni hɔ ɔdan na de kɔ bɔsoro so ɔdan na de kɔ malam so na ɔno na meka saa asɛm wei mese nana akufo adom no ɔma ne ɔma ani so ɔhye wɔ sukuu ɔba na mu mehu n'ani so ɔhyeɛ I'm not against him but ɛmɛka no koraa na akyerɛ no because ɔpɔn so ho malamfoɔ tumi teatea nso sɛ ɔma sikaduro na wohwɛ asɔfoɔ se bɛgye sikaduro wɔ asɔɔ dɛm na wohwɛ wɔmaa no nyinaa saa no all the kings in Ghana here obi anka hɔ hwee ɔte asɔɔ dɛm so ɔma loto number na nipa hwɛ kane obi twɛ loto ebu nkɔhwini obi nso sɛ ɔyi sika wɔ asɔɔ dɛm all the kings ahemfo no hwɛ na sɛ ɛnokorɛ sɛ ɔyi sika wɔ asɔɔ dɛm wɔn sɛ mokɔ China kɔbɔ bɛhyia wɔn sɛ mofa no kɔ sports stadium sɛ ɔyi sika sɛ na mohia de kyekyere ɔman asa deɛ Ghana yɛnum nyɛ ɛnyɛ bi ɛbɛkyɛ wayɛ aseɛ yɛnim nyɛ ɛnyɛ yɛnim obiara sɔre a na ɔyɛ deɛ ɔpɛ sisa nkwadaa kɔgu tv so yɛsɛ ka sɛ meyɛ bayifoɔ ne yɛma no 1 million yɛma no 500 na akwadaa no nso firi sukuu mu abɛda hɔ because ɔpɛ sika. Wode aseɛ ah meyɛ bayifoɔ mawe nipa sei makunu nipa sei ne apɔnkye so yee ɔyɛ bayifoɔ. Wonim sɛ akwadaa no nature ne future ɛne yɛ sɛ no wɔda screen so ɛyɛ worldwide. Ɛbɛtɔ biribi ne wawie sukuu na ɔbɛpɛ adwuma yɛ afei na ne yɛde ne picture ne ne nsɛm a ɔka ɛbɛbɔ no kwadu. Wọ́n aseɛ. Mepɛ sɛ anɔpa yi obi a wɔtie mi na wɔntie mi yie. Hwɛ yie na Yesu Kristo anyɛ wo si ntodua. Amen. Ɛma Kristo som anyɛ wade tantan. Ɛma Kristo som nyɛ wade fo. Ma wɔn mmiri sɛ wode wobɛhyɛ Kristo ase yie. Ɛma sɛ hia. Anɔpa yi metu nyansafoɔ fo na menim sɛ ɔbɛfa. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Ɛnsɛ dwuma no a woyɛ no nka bɛtumi ama wo sika. Oh. Bɛsɛ ɔbɛnya sika no abɛhwɛ wo kra deɛ na apɛ. Ɛnsɛ dwuma no a woyɛ no wonya nsɛ adwuma ɛbɛtumi de sika abrɛ wo. Ɔnokorɛ o sika no deɛ wobɛnya but ma no mu sɛ ɛbɛma wo kra nso akɔ ɔhyɛ yam. Gyeme so amen. Ɛmu nea ɛhe na apɛ sɛ wobɛgya ma wo kra nya nkwa anaa bɛtɔ kɔ soa ma wo kra yera. Prostitute ɛmɛmasɛm ne mmaasɛm yɛ mmarima a wodi nso afiri sɔne no ɛbɛtumi a making money but ɛde ɔkra kɔ ɔhyɛ yam. Ɛbɛtɛ wɔn aseɛ ɛde ɔkra kɔ fa he ɔhyɛ yam. Nti sɛ ɔbɛyɛ sika nnayɛ a na ɛbɛhia wo na akra nya nkwa mu nea ɛyɛ na apɛ. Ansana fa. Ɛbɛtɛ wɔn aseɛ azan a woyɛ no azan no ɛde wobɛkɔ hyɛ yam. Wobɛnya sika. Wote aseɛ? Ɛna woanyɛ saa no nso a wonnidi. Nti sɛ wobɛnya aduane adi na kɔm bɛdɛ wo na wakɔ heaven, ɛmu nea ɛyɛ na apɛ. Mepɛ sɛ nɛ korɔ no bɔ a wobɔ nyinaa no wobɔ de ayɛ ɔkra bɔne. Amoaben woyɛ de ayɛ ɔkra bɔne. Homosexual woyɛ de ayɛ ɔkra bɔne. Lesbianism woyɛ de ayɛ ɔkra bɔne. Metu fo. Gyeme so amen. Amen. It's better for you to change your heart in your mind. But what you show for Jesus Christ. Anɔpa yi, mepɛ a mesa akɔ asɔre. Nokwasɛm. Mepɛ a mekɔ asɔre. Mesa akɔtena ase. Mekɔtena ase asa akɔ preach hɔ. Mekɔ asɔre nɛ. Ti ase mi ye. Aberanteɛ mehyira wo. Wi ne nsa nom mmoa wo. Kɔkɛ mmoa wo. Ɔwɔ awɔ nsɛm. Tramɔ ɔbɛhyɛ wo. Ɛna wɔn de tramɔ no wɔn de gu nsɛm. Tramɔ. Tramɔ no wɔn de inject nsa wɔn de gu nsɛm. Tɔtɔ ayɛ anapɔ ɔdam. Ɛna sukuu mu nyinaa nkwadaa ne de tramɔ kɔ. Sukuu mu nyinaa wɔn de tramɔ kɔ sukuu mu nyinaa ɛna nkwadaa ne nom bobɔ adam ebi wu. Bere ne bi wu. Because now yɛne bi ka to akona nti nyamsuo ni nkwadaa mu. Wote aseɛ adeɛ a wɔn nso yɛ a yɛ bɔne kɛseɛ 1992 ne paa so ɛde sɛ wɔma yɛyi bi ka firi sukuu yɛ bi ka nso sukuu baba Africa no ɛyɛ gospel ɛna ɛde sukuu baa gospel ɛna ɛde sukuu baa na wokɔ no fie a wɔn ka ebi ka mu asɛm hyɛ pɔde bible baa no ana ɛde snap baa na waka no saa nti wobɛkɔ ne ɔhene na ɔte akonnwa so ne ne mpanimfoɔ no wɔn kɔ Roman school Anglican school Methodist school Presbyterian school Baptist school wɔn kɔ bi wote aseɛ ɛnna yɛ reject the word ɛfiri sɛ nyame asɛm yɛ hann ɛhɔ pia bibi nso there is no secret nti obiara pɛ so mu nnwuma ɛnna anɔpa yi mekasa kyerɛ brɔda mebusa question sɛ nkwa nwoma wodi wɔm the book of life wodi wɔm wodi wɔn disifoɔ book mu ne ne nkwagyeɛ mu nkwa nwoma mu wabrɛ gu yɛnhwɛ ndc fo so wɔn kɔ congress wɔ so wɔn kɔ ɛne o ɔn mmirika bi de firi sinam Saturday. The whole Ghana mmirika mmafoɔ de firi sinam Burkina ɛde firi wɔde sɛ Togo mmirika nipa ne nam Ghana ha wɔn kɔ congress ndc foɔ no nso wɔn aba akɔgyina stadium sɛ ɔpirikyi sɛ ndc foɔ bɛtu kafu wa abawa wɔde aseɛ unnecessary things yɛfɛ wɔ deɛ bɛne yɛ kra nkwagyeɛ yɛmpɛ the same as npp the same some people foɔ hyia se yɛhyia biribi wɔ ha ebi tu ka firi sɛhwi ebi tu ka firi wa paga. nyinaa abrabɔ pɛ. Di mmirika kirikirikiri te sɛ deɛ paati no de nkwagyeɛ korɔ no nti o ɔkɔpɛ diberɛ ne ɔnya kwan aboa maa no korɔ no ɛnkyɛ o na Yesu Kristo aba monsakyera mo adwen na monyi asɛmpa no di na da Yesu bɛba no ɛbɛyere deɛ ɔbɔ mpaeɛ. Mema wo din so hyɛ wo animuonyam sɛ nnɛ woadom yɛn ama yɛfa ahodie. Deɛ ɛsoro nyinaa ne sɛ boa yɛn na wo nsɛm a yɛate yɛntumi mfa nyɛ adwuma. Ɛnim sɛ woabue nokorɛ nso akyerɛ, na deɛ ɔpɛ nokorɛ biara nya nkwa ama ne kra na ɔbɛdi wo nsɛm so. Wo Kronkron da w'ase ne dɛ nso ama yɛ fawodeɛ ɛsiane sɛ wo nsɛm aba yi, ɛnim sɛ wode fawodeɛ adom yɛn. Deɛ mesuro nyinaa ne sɛ mma atiefoɔ akoma a wɔbɛtumi de asɔ wo nsɛm mu na Honhom Kronkron sɛ ankyɛ ne sɛ yɛfiri wiase kɔ ɛsiane sɛ wo nsɛm a yɛtieɛ ne yɛanyɛ sɛ Herod ne yɛde yɛde si tietie w'asɛm nti no yɛnya nkwa ama yɛn kra. Ɛnim sɛ wonam asɛm so asesa ɔman mu mpanimfoɔ na wɔn aka nyinaa. Animuonyam nka wo din sɛ watie yɛn na wadom yɛn wɔ wo nsɛm ho. Amen.